Tulasi Asiama. Efie Tiwa Bantama wɔn yɛ complainant. Hwan na wɔn bɔ no kunadu wɔ ma ɛdwo so kwaa. Agye ta agye ta o ɛna nyɛ abusuafoɔ na nyɛ o na nyɛ koraa wɔba pa mepakyɛw woba yɛ show yi so a yɛwɔ bible kuro a na bibifoɔ kosua hyɛn apono bodua deɛ na apɛ. Na adɛn na bɛrima no mmom anka antena ase first anaa maame bɛkasa first? Wopɛ kosua? Yo, ɛne hyinapo no. Yo, yɛwɔ kasa prɛko koraa. Pɛ ne nyinaa yɛde bɛma wo. Ada wo dom. Mm. Gye kosua ne, gye kasa prɛko ne ka ne ho. Pagya kɔ so. Pagya, bɔ wo din. Mepakyɛw, mede afie tiwa. Ka sɛ, Ɛyɛ me afie Ɛyɛ me tiwa. afie tiwa. Mekura kasaprɛko. Mekura kasaprɛko. Mekura bibifoɔ kosua. Mekuta bibifoɔ kosua. Sɛ asɛm a Sɛ mebɛka yi. asɛm a mebɛka yi. Turodoo! Turodoo! Menni torɔ. Menni torɔ. Nananom mmoa me. Mmoa me. Ɔda. Ɔbaa Tiwa, awiei asɛm bɛn na ade abɛdaa me ada wo dom? Mepakyɛw, my lord, asɛm a mede abɛdaa wo ne sɛ, me ara me ba baayewa. Woyɛ mo ba? Me ara meyɛ mo ba. Ɔno na ɛtɔ so mmienu. Pakyɛw, wɔpɛ sɛ wɔbu barima bi kwasea. Ah, maame, wobɛkɔ ɔsoro ahemman mu. Wo ara wo ba a woakyem no awo no, yɛfrɛ no sɛn? Anita dɛ. Ɔpɛ sɛ ɔbu barima bi kwasea na wade no aba kɔɔto. Ah, ɛnɛ, Jezebel bɛbie da akɛseɛ no ama wo. Baabi a obiara nnaa mu da no, bɛbie saa hostel no a wɔde retwɛn me no. Wɔbɛtwɛn me akye. Nti yɛbɛbie hɔ ama wo. Mm. Yɛnkɔ ɛ. My lord, mepakyɛw. My lady. My lady, mepakyɛw, mewɔ hɔ nom na me ba no de nyinsɛn baeɛ. Nti. Bɛyɛ mfie bɛyɛ ni? 3 years mu ni. Na ɔde nyinsɛn baeɛ nti ɔbaeɛ no wɔse wɔne mmarima four ɛna nyem. Wo ba no ka kyerɛ wo? Me ba no. Ei. Nti meyɛɛ na meka kyerɛɛ no sɛ ɛyɛ me sɛ n'adwene no biribi aba mu nti ɔno deɛ wanya aboterɛ ansa nti na jaundice nso ada akwadaa no ani so nti yɛde no kɔɔ hospital ma yɛ treat no a. Wo ba Nita yi? Me ba Nita no. Sɛ edin Anita. Nti Edin yɛhwɛɛ Anita. no ara ɛmaa ɛyɛɛ kakra, nyinsɛn no kɔɔ animu kakra no, ɛna wɔbobɔ din no ara na wɔkɔbɔɔ Blair Yima edin. Owura yi, Owura yi. wɔde yi maa no ɛ. Mepaakyɛw. Nana Abrampah kae sɛ ɔma ɔno nso tena toa so. Ɛduru hɔ a, ɛnnɛ wɔn mmienu na ɛte adaka mu. Mepaakyɛw, sɔre na yi ma mɛtena ase. Na ɔno nso n'anim ayɛ mmɔbɔ dodo. Ɛm so ɔbaa no ansusu antwii w'ani. Mm, ɛtwe no adi. So wei deɛ, ɔka w'akoma tɔe no, w'ase taa w'akyi. W'ase, ɔtaa w'akyi paa. Ɛhɛn. Ɛna ɔbɔɔ ne din, nti ɔbɔɔ ne din So ɔne Yima na nyem? Ɛhaa, so ɔne Yima ne na nyem. Nana tena Nti. na tie. Meyɛɛ na kyerɛ sɛ ɔno koraa ɔbaa no wadi kan ne bɛrima yi apere so wɔ phone so ara ma saa wabɔ bɛrima no dua. Ɛna bɛrima no kɔbɔɔ Wo fie de abobɔ nnua. Bɛrima no bɛrima no kɔbɔɔ ne maame amaneɛ. Nti ne maame frɛɛ me ɛna ɔne me kasaa sɛ mmarima no dɔɔso sɛ wammɔ wɔ biara din na wabɔ wɔno ne ba no din a ne ba no deɛ ɔsɛ nyɛ ɔno na akwadaa no baa ne hɔ no afe koraa bɛtwam. Ɛsi dɛn na ɔde nyinsɛn Ɛrebrɛ no? Ɛna maame no se wabɔ ne ba no din no deɛ ɔno deɛ ɔyɛ Kristoni nti wɔbɛgye na yɛahwɛ akwadaa no. Ɛna maame no se nyinsɛn wɔn bɛba ha nti mehwɛ akwadaa no ara kɔ animu kakra na maame no wɔn yɛ ahoboa na wɔn bae. Nso ne wɔn di kan sɛnde sika Adɛn ɛba. na maame no wɔn wɔ kuro bɛn so? Wɔn wɔ Ahyɛaman. Nti ne wɔn sɛnde sika ɛne tam bi egu me ba no phone so. Nti ɔsɛnde biara nso a me ba no ka kyerɛ me. Nti na maame no anytime biara ɔkɔ hɔ akwadaa no kɔ hospital a maame no ne no kasa ɔne me nso me kasa. Ɛyɛ yi ma maame. Ɛyɛ yi ma maame no. Nti akwadaa duru tam akwadaa no rekɔ wɔ no yɛyɛ no operation ne nyinaa maame no wɔn sɛnde sika bae. Ɛwoo yɛ a akwadaa no wo wie yɛ a yɛyii no nso no wɔn sɛnde sika ma yɛde yii akwadaa no baa fie. Nti bosome akyi no na wɔn yɛ ahoboa firi Ashaiman hɔ na wɔn baeɛ ɛde nneɛma wɔn amammerɛ no Nkrafoɔ amammerɛ baeɛ bɛyɛɛ Yima akwadaa bɛtoo akwadaa no Gajibo din. Gajibo. Okay. Eti mo bɛyɛ kpogyie mɔ kama. Okay. Ɛna wɔn bɛtoo akwadaa no din kama. Nti wɔn too akwadaa no din wieɛ na maame no yɛɛ sɛ. Wɔde akwadaa no bɛkɔ Ahyɛaman na wɔakɔtoa ne hwɛ no so na me me ho aha me. Ɛyɛ nokorɛ nso, memaa wɔn kwan na wɔde akwadaa no kɔeɛ. Nti na wɔne akwadaa no na ɛte kama. Nti ankyɛ na me maame bɛfirii mu. Nti me maame firii mu no na mefrɛɛ maame no na mebɔɔ no amaneɛ na ɔse o, akwadaa no nso ne ne nana atena nti saa deɛ ɔbɛgya no kwan ama no aba ayie no bi no yɛyɛ ayie no wie a na wasan aba. Nti maame no gyaa akwadaa no kwan maa ne bae. Ɔgyaa ɔba Anita yi. Kwan. Ɛma ne ba. Saa time no ɔne ne ba ketewa a wawo no yi. Ahaa. Okay. Ɛna wɔn baeɛ. Nti yɛyɛɛ ayie no wie na me nso me gyaa akwadaa no kwan, me ba Anita no kwan sɛ wɔnkɔ. Nti no saa wankɔ ɛna wɔde kɔɔ Adwosoni no hɔ. Wɔ maa yi hɔ. Ɛyɛ wɔ maa yi hɔ. Enti me me frɛɛ maame no sɛ Anita sim ɛɛba ɛna maame no se yoo nti ɛmmɔ anwummerɛ bɛyɛ seven deɛ ne wabɛdu. Nti seven no bɔɔeɛ a maame no frɛ me na ɔse ah Anita sii mu tam bɛn? Ɛna me ka tam a wɔde sii mu kyerɛɛ no ɛna ɔse atɔ saa berɛ yi wɔmmɛdui. Ɛne ɔmaa. Enti me yɛɛ na me ka kyerɛɛ maame no sɛ ɛneɛ ɔma me mfrɛ no na menhu baabi a wɔwɔ. Me frɛɛ no a ɔse mewɔ dwoso. Me nkwa na mese ah, na obi a mɛgya wo kwan de wo akɔsi kaa mu atwa tekiti ama no, ɛyɛ dɛn na wowɔ dwo so? Ɔse mewɔ wo maa hɔ. Ɛna mese wo maa nso ne hwan? Ɔse mɛfrɛ wo, mɛfrɛ wo na ɔkatee me. Ei! Enti mefrɛ firi hɔ na mefrɛ me ba no a, na wɔmfa. Enti wei nso, ɔno nso ne frɛ no a. Saa tam no akora ketewa no wɔ he? Na akora no ka ne ho. Na akora no anya sɛn? Saa tam no akora no, ɛm sɛ afei na akora no anya 8 months. Na no afei na wɔrewea. Enti saa wɔkɔɔ wo maa hɔ no, wo maa no deɛ, wɔnim sɛ wɔne ne na nyem akora no ankasa. Na boy no bɔɔ n'ano ka kyerɛɛ no sɛ, mo wɔ nka. Ɛnkyɛ. Maame kasa, wo deɛ kasa. Boy no bɔɔ n'ano sɛ mo wɔ nka. Na ne papa rebɛfa no akɔ aburokyire. Wo maa no nim sɛ na wo ba no ɛne ne na nyem. Ɛne ne na nyem. Ɛma me ɛyi me sister baako koraa yɛ yi wɔn mmienu kɔsi Asia wɔn. Ɛna ɔmaa no bɔɔ wo ba no ano sɛ ma wɔn nka nyɛ sɛ aburokyire no ɛbɛbɔ no ɛna wɔde bɛhyɛɛ wei. Ɛna wɔde bɛhyɛɛ wei. Agye ta o, abusuafoɔ, final case o, international case o, gargantua o, agye ta. Yoo, yɛnkɔ ɛ. Enti wɔde bɛhyɛɛ no, woman no deɛ na ɔnim sɛ akwadaa no, ɔne ne na nyem, na na ɔmpɛ sɛ ne papa no bɛhu. Ɛna kyerɛ sɛ wɔne akwadaa no redi atetɛatetɛ. Nti akwadaa no nso ka kyerɛɛ no sɛ wɔde obi rehwɛ no. Wo ba no bɔɔ wo maa no amaneɛ? Ɔbɔɔ wo maa no amaneɛ nti ɔno deɛ na ɔyɛ aware. Ɛso ɔma kyere mu gu nyɛ saa yoo. Nti wɔfiri Accra hɔ nom baeɛ na wankɔ biom na kyerɛ sɛ wakɔyɛ ka wɔ wo maa no hɔ. Aba ne kunu hɔ. Aba ne kunu hɔ. Yoo. Yɛfrɛɛ no ne ne kasaeɛ a, ɔse ɔno deɛ Nkran hɔ no wɔnkɔ biom na ɔde akwadaa no abrɛ ne papa. Ei! Ɛna mese ah! Akora, obi a yɛabɛto akora no din a wɔ Nkranfoɔ, akora no ne papa bɛn? Wɔse wɔwɔ Dwoso, me deɛ mede no abrɛ no. Enti me ara metuu anamɔn de hwehwɛɛ wɔn a n'akyiri akwan, kɔhuu efie a wɔte mu, kɔhuu baabi a wɔtɔn adeɛ nso. Mekɔɛ nso, nokorɛ mekɔɛ no na ma, wɔn a ne maame mpɛ sɛ mɛwura fie hɔ na makɔhu akwadaa no. Hwɛ! Enti meyɛeɛ ara na mede trick bi wiee maame no na kyerɛ sɛ metumi wuraa fie hɔ nom na me ne maame. Ɛduru hɔ koraa ɛyɛɛ ntɔkwa. Akwa ɛwɔ ɛɛ akwa no ɔyɛ ɔbaa anaa bɛɛma? Bɛɛma. Okay. Enti me ne maame no rekasa no mmom Nyame anim nokorɛ no maame no medi no dwuma. Wobɛdi no. Sɛ obi ba baayewa sei sɔre a ɔfiri ne fie bɛda ha nom da biara nso wohu no. Akwadaa no koraa nyem yɛn nyinaa ne yɛse ɔba fie hɔ. Wo maame no nso wohu no. Moantumi ampɛ akwadaa no maame akyiri akwan bɛpem sɛ akwadaa no awo a, woahu sɛ akwadaa no yɛde no abrɛ wo a wɔnenam he a, wo nso maame no woafa no a modware no, worekɔ baabi a akwadaa no hyɛ w'akyi. Ne maame no sɛ wɔayɛ mfomsoɔ na wɔsrɛ me asɛm no, baabi a bɛduru no ani anyan nti no, wɔbɛhwɛ na problem bi a ɛwɔ hɔ biara yɛasɔlvo na wɔne me kasaeɛ na wɔdwodwoo me bo. Nti me deɛ, mekraa wɔn sɛ merekɔ. Mahwɛ ne mu ara bɛpem, obiara mmɛkaa ho hwee. Mehwɛ a ma ɛyɛ asisie. Ɛna wɔn de sisi wɔ bi ba bɛɛma. Ei Nyame nhyira wo wate sister. Wɔn abɔ ɛka ɛnte dɛɛ sei na mo agye akwadaa no free na me se me nte aseɛ. Eti wo maa no ɔno ɔwɔ he? Wɔwɔ dwoso. Anita no nso wɔ he? Anita no nso wɔ bɛkyɛm. Ɛhɔ nso ɛ? Sɛ wɔkɔ trek no ɔde nam na ɔkɔ. Ei! Wɔwɔ mfie sɛn? Ɔwɔ 22. Ɛna ɔnam na sɛbi eku yɛɛdi na nko ara. Bɛkyɛm ɔno no so ɛhɔ ɔkɔyɛ dɛn? Ɔhɔ nom na ɔteɛ, wakɔ tena. Ɛhɔ na ɔno wakɔ ha adan. Ɔkɔ ha adan, ɔne na ɛseɛ so wɔ ha adan na ɔte hɔ. Eti ɛba no deɛ omaa no agye no. Omaa no agye no. Obi nhwɛ no. Obi nhwɛ no ntua ne hospital bill ɛne ne biribiara no. IBJ girl no mafrɛ no okay ɛne ne biribiara. Ne ne documents nyinaa wɔ ha mede ne nyinaa ba. Ayɛ a mom yɛmfa nto so na yɛhu ɛɛ documents no. Biribiara ne akwadaa no ho biribiara a yɛyɛɛyɛ. Eti seesei no wo maa ne maame nso anya akokoduro. Anya akokoduro mese Tete yɛhwɛ. Romafoɔ akokodurufo agye Yɛhwɛ akwadaa no. wɔn ara sɛ nka wɔn bɛba mpo na wɔn abɛka nyansasɛm bi koraa de akyerɛ up to now. Maame wei deɛ ɛsɛ Ghana mom yɛma no award o. Wate. Ebi nsii da. Akwadaa no ho papers ne Sister woyɛ biribiara. deɛ ni? Mepakyɛw meyɛ Asanteni mefiri Kumawu. Hey! Akwadaa no ho papers ne biribiara ɔkɔɔ hospital. Ne biribiara ɛna egu Yɛ ayi mɛ yabɔ ka susoo yi. Ɛna egu ha no. Bra ne biribiara mese me nto ngu. Ne biribiara ofiri day one wɔnye mo yɛ ɛbɛpem ayi wɔkɔtwa ayi nyinaa ne papers no nyinaa ɛna egu ha. Wɔmɛtua so wagye akwadaa no a wɔmɛtua ne Wɔmɛtua sika owura no ka. ɛ na wɔnkɔ ne baabi na wɔmfa Daabi ne na ba. adɛn ɛsɛ yɛyɛ DNA ne yɛhu akwadaa no papa na wɔgye ne ba. Bia Akwadaa na. no deɛ ma wohu wo maa no a na wohu akwadaa no a. Ɛnka hwee. Ɛtumi si da biara. Ɔsɛ ne paa nso na ɛnyɛ ne ba. Ɛbɛtumi aba sɛ wɔn a ne kura ɛnyɛ ne ba, ayima no nso ɛnyɛ ne ba. Eti akwadaa no deɛ baabi wɔ hɔ biara deɛ ne nua mɛfa wo ka yɛbɛyɛ na nokora da adi. Na sɛ yɛkɔyɛ na yɛ yima no ba a, ɛhɔ ne yɛbɛkyekyere ka dontwo ɛde asoa wɔn a no ne ne maame no na wɔn atua. Yima ɛte sɛn? Sɔ mic no mia wasɔ. Yɛ a na wama ne so. Mepaakyɛw woba yɛ show yi so a yɛwɔ bible, yɛwɔ Quran, abibifoɔ kosua, schnapp ne bodua. Wopɛ deɛ he? Mepɛ bible. Ɛna ɛda wo no fa. Pagya kɔ soro. Bɔ odin. Manuel Tulasi. Mekura bible. Mekura bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Yima mpakyɛw asɛm yi a wa ma o ɛɛ Anita maame ka yi sɛn na asɛm no startee yɛ? Um, ma me hyia Anita that was um 2002 uh, 20 20 22. Ɔno nso wa confuse o. Maame confuse yɛ me hyia no 2000 um, 2022. Ana yɛ friend yɛ ba na nhyɛ. Wo hyia no ɔfa he because wo te ase ama wo hyia no he. Ah like me me ba Kumasi nti me ne no exchange of contact. Aha. Ana me me call back. Kumasi he na wo hyia no? Kumasi me me ba Bon. Aha nti hɔ na wo hu no. Aha. Okay. Nti yɛ exchange of contact na me call back. Nti me call back na ayɛ sɛ nkɔmɔdie mu based on sɛ ebi a eh, relationship ba eh, anlasti ana me forget yɛ. Na ɔbɛkyɛ ɔbɛsra wo wɔ Ashaiman hɔ. Ahaa yeah ɔbɛsraa me wɔ Ashaiman hɔ. Me wɔ hɔ one day bi na ɔfrɛɛ me sɛ oh ɔne n'adamfo bi aba Accra na ɔpɛ sɛ ɔhu baabi a meyɛ de. Wowɔ? Mewɔ na ɔba. Ana me sɛ okay ɔmbra. Nti ɔbaeɛ no ana ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔsrɛ me a na ɔnkɔ sɛ da no na ɔbɛdi 2 days ansa na wayɛ dɛn. Wakɔ. Wakɔ. Ana me sɛ okay obi a mehu mehu wo once a masan hu wo deɛ problem biara nni hɔ. Nti ɔspɛndi saa 2 days no nti um yɛ have affair. Mm, wobɛ have. Wafrɛ wɔ firi bonto saa ɛtwa firi deɛ. Sɛ nya deɛ abɛma deɛ akɔmɔ deɛ mo se twa firi mo bɛdidi. Mo bɛ ntua mo sɛ. Mm, yo. Nti ma ɛbaa ne saa ne na ɔde kɔɛ nti ɔde kɔɛ no mewɔ uh, ne bɛyɛ months mu na ɔfrɛ me wɔ phone so ka kyerɛ me sɛ ɔnyim nti ɔkaeɛ na sɛ ɛbɔ me hu kakra. Mhm. Adɛn nti na ma ɛbɔ wo hu? Because that very day na yɛave affair no me ka kyerɛ no sɛ oh mepɛ sɛ anka ɔprotect me ebi a ɔnom aduro sɛdeɛ ebi a ɔnkɔfa pregnancy bi amba nti wanka ho hwee no na me meka sɛ ebi a wayɛ family planning because ɔbaa deɛ sometimes no sɛ ɔno ɔno nim deɛ ɔyɛ a ɔntwentwen ho sɛ ma de aduro anaasɛ biribi saa nti ɛkɔbaa ne saa no ɔka kyerɛ me sɛ ɔma me 2 weeks mepɛ ntwen ho na ɔno ɔpɛ sika akɔyɛ de akɔyi nyinsɛn. Nti ɔkaeɛ no ɛbɔɔ me hu na meka kyerɛɛ no sɛ daabi, ebia efie a mefiri mu no biribi sei nyɛ den nni hɔ nti sɛ wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛwo a wodeɛ mɛhwɛ ba no nti ɔnyɛ n'adwene yie. Nti mewɔ hɔ a na ɔsan bɛfrɛ me sɛ o ɛɛ deɛ ɔkaeɛ no mesi dɛn ana mesi o mɛhwɛ sɛ if only sɛ ɔpɛ sɛ ɔwo ɔwo deɛ a fine. Nti ma me ne no wɔ phone so asɛ ɔma me bɛhu sɛ ampa ɔnyim na mengye ndi deɛ ma me bɛgye di ne sɛ ɔstarte sɛ ɔkɔ antenatal nti ɔsɛne me antenatal card a ɛkyerɛ ne din Anita dɛ ne biribiara egu so egu so nti na ayɛ sɛ me nso mebɛnya interest sɛ wakyerɛ me nokorɛ no deɛ a ɛndeɛ deɛ ɔbɛka biara no mɛbɔ me ho Wobɛyɛ ama no. Mɛyɛ ama no nti na megu so yɛ no kakra kakra saa mesɛne ne sika a ɔbɛkɔ antenatal bi a ne didie mu saa nti ɛkɔba ne saa na mese ah Mennim wo parents because ɛyɛ de obi a wo ne obi nim deɛ ɛyɛ sɛ mete wo parents nka. Nti ɔno ka kyerɛɛ me sɛ ɔwɔ n'adamfo bi hɔ. Mmaeɛ a na wama ne so kakra. Apakyɛ. Nkurɔfoɔ ɛyi Langas foɔ no bi ɛnti. Ama ɔno ka kyerɛɛ me sɛ ɔnni ɔmaame hɔ na ɔwɔ adam ɔwɔ n'adamfo bi hɔ na ɔbɛkɔ ɔmaame hɔ. Nti sɛ ɔkɔ ɔmaame hɔ deɛ a ɛnneɛ mɛte ɔmaame nka. Nti ɛwɔ mu ara na ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ wakɔ ɔmaame hɔ. Nti ɔkɔeɛ no me koraa menni ɔmaame number ɔno Anita pɛ na mewɔ ne number. Nti ɛwɔ mu ara na ɔde ɔma me life frɛ me sɛ mensɛ ne sika nyɛ dɛ ɛnsusu ma no nti mesɛ ne sika no ɛna me mebɛyi ɔma me nɔmba ɛfrɛ ne sɛ mesrɛ na na ne ba ne sɛ ɔnyim ɛnukurɛ nukurɛ wɔ mu saa na na maame no bɛka kyerɛ me sɛ ampa sɛ ne ba no nyim na mewɔ ɛnyifa ɛna meka kyerɛ ne sɛ aha na mewɔ ahyɛnma na ɛna ɔsɛ okay fine sɛ saa deɛ a mayɛ lucky sɛ membɛn a ɔmo anka nyɛ saa deɛ anka ɔne ne ba no bɛtu ho anamɔ ayɛ dɛ aba abɛhwehwɛ me akyiri akwan. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, ma meyɛ sorry sɛ biribi sei ayɛ dɛn aba. Na maame no gye too mu sɛ okay fine, ɛndeɛ membɔ me ho mmɔden na menyɛ dɛn, menhwɛ na menhwɛ nyinsɛn na menhwɛ ne ba no so. Nti yɛyɛ no kakra kakra saa na mesɛne sika de ma wɔn. Nti me mekɔbɔɔ me maame amaneɛ na me maame sɛ oh anyɛ abɛ awie nti ma menyɛ dɛn, ma membɔ hu, ɔne maame no bɛyɛ dɛn? Ɛbɛkasa. Ɛbɛkasa. Na, Ao, baatan papa. Na yɛasɔ akwadaa no mu. Nti maa yɛyɛ no kakrakra saa na ɔde bɛyɛ dɛn, ne 9 months mu ɔde bɛwoeɛ. Ɔbɛwo koraa no, operation biribiara me maame na ɛfaa kaa no, ɛsɛne biribiara yɛ den ɛmaa mo. Na maame fa ka no, woyɛ de adwuma? Ma, me me yɛ, me me wɔ into business kakra a mede support mu. Okay. Aha, nti me nso me support deɛ, ba asɛ dodoɔ no ayɛ me maame. Wo maame. Because ɛhɛn. Nti ɛbaa ne saa na maame no frɛ Anita maame frɛ me sɛ ah, obi nwo ba ngyae ɛyɛ sɛ me nso medi akyi bɛyɛ den ɛbɛhwɛ baabi a wɔwɔ. Nti ɛbaa ne saa me maame bɔɔ me busafoɔ no bi amanneɛ sɛ saa deɛ a wɔmma yɛnkɔhwɛ baabi a girl no wɔ na edin to a ɛwɔ hɔ no yɛnto din na ɛne amammerɛ a ɛsɛ sɛ yɛyɛ den. Mommɛyɛ Nkrafoɔ, mo sa po nsuo firi Nkran ɛbaa ha bɛyɛ Kogyeemo nyinaa ka ho. Nti ma a yɛyɛ wieɛ no yɛbaeɛ saa 3 months no yɛbaeɛ ɛbɛto din no ɛyɛ biribiara nti yɛdi 2 days yɛbɛkɔ no na girl no Eti edin bɛn na mode ma akora no? Onassis. Onassis dɛn? Tulasi. Tulasi, okay. Nti ma ɛbaa ne saa no maame ne sɛ saa deɛ yɛmfa ne ba no nyɛ de nkɔ no nkɔhu biribi a ɛyɛ de. Wo nso wowɔ? Sɛdeɛ ebi a sisi ano ɛba wɔ yɛn ntam nti yɛbɛyɛ no kakra kakra sɛ wehwɛ kakra na wei so ayɛ de ahwɛ. Nti ma yɛde girl no kɔɛ no, girl no wɔ hɔ getting to 6 months, 8 months, yɛhwɛ ba no, yɛyɛ biribiara kama. Nti ɔbɛkra yɛ sɛ ɔrekɔ eyi ayɛ de aba ɛma ne gya ne kwan ɛma ne kɔɛ. Ɔkɔ baeɛ ama still yɛsa to a. Na wadaworo ma wo. Tulasi, ɛbaa se ɔbaeɛ no, ɔbaa wawo no, wotetee moko, wosan ne ne dae. Ma ɛno ne deɛ. Ka nokorɛ wɔ wura. Ma nokorɛ wɔ mu saa. Wo ne ne dae. Me ne ne da ba na. Na ɛno wɔ saa ne mo yɛ anka bɛ. Deebi. Ee wɔnsɔ. Ma yɛ. Wagyina wo sɛ sɛ wato pɛ mu bɛyɛ hye wopɛ die paa. Ma ɔwɔ ne wo ne deɛ me maame to me po sɛ mahwɛ yɛ ebia no masa akɔnye me nti. Wohyɛ worɔba. Nti yɛgya. Na deɛ na worɔba ana adoadɔ worɔba ɛwɔ yɛ yɛnkɔɛ. Nti yɛyɛ ne kakra kakra saa na ɔsa de kɔɛ no ɔsa de baeɛ na akɔra no wiawia. Deɛ ɔwɔ ha na ɔde ne baa bio. Ɔde ne baeɛ na ayɛ sɛ akwadaa no sisa no ɔwɔ ne 9 months mu a asɛ ɔtumi na ɛhɛn ɛnyi ba. Nti yɛhwɛ ara na ɔkɔɛ. Wei deɛ ɔkɔɛ ne deɛ mante ne nka bio ba ɔfrɛ me ka kyerɛ me sɛ akwadaa no bɛdidi na masɛn. Na wasɛn de sika ma no. Meanwhile ɔde akwadaa no te bɛrima foforɔ dɛm. Ee! Nti ma ɔbɛka nti akwadaa no one year mu na ɔbɛka kyerɛ me nti akwadaa no birthday ɛno nso yɛ like yɛ celebrate yɛ me sɛne yɛ because sisi ano akɔyɛ sɛ woka sɛ ɔmfa akwadaa no mbra ɔsɛ ɛndɛ ɛkyena ɛndɛ ɛkyena nti ɔmfa ne mba nti na biribi ani a yɛyɛ sɛne mewɔ ha na ɔka kyerɛ me sɛ akwadaa no bɛ start school Hwɛ. Na me nsɛne ne school ho nyama na akwadaa no nyɛ de nkɔ school nkɔ school ɛna me sɛ oh waka yɛ asɛmpa ba me menim sɛ papa na ɛyɛ ne ɛhwɛ ba nti ɛbɛyɛ a wode anka fa ne ba no yɛ nhwɛ anytime bi a wo pɛ sɛ wohu wo ba no anim mede ne bɛyɛ dɛn ɛbɛba mekaeɛ na ɔde ɔde me ntɔkwa ntɔkwa nti me deɛ ɛma um, ɛma ɔno ma ɔnya access ɛde block me ne sɛ mese ɔnkyerɛ me evidence ɛkyerɛ sɛ akwadaa no bɛkɔ school sɛ ɔse me nsɛn ne sika ne uniform mesɛn ne ma ɔka kyerɛ me sɛ sɛ mese me sisi ano sɛ mese me nsɛn ne sika bi ma ma me gyina baabi nka sɛ ɛba no yɛ den ɛba no yɛ me deɛ. Nti ɔpɛ kwan de no adwane. Mante aseɛ ana mekɔbɔ me maame amane mama ana maame ne ne kasa ana ɔsɛ ɔnyɛ saa na ɔyɛ de ɔkae nti asɛ ɛnyɛ saa na ɔkae deɛ ɛnɛ sɛ still no ɛsɛ meyɛ de mehwɛ akwadaa no nti ma megu so a mehwɛ akwadaa no saa da baako mi wɔ hɔ ana ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɛma me mfrɛ ne line ni dɛ ebio ana ɔblɔki me nti ɔblɔki me na ɔblɔki me maame me sisters mu Ɛne obi biara like ɔwɔ me me side a ɔfrɛ no check it up wɔ ne so because me ne no wɔ ba nti ɛbaa ne saa yɛnya access to ɔno Anita ne dɛn ebio yɛfrɛ no a ɔkate call no anyway nti yɛwɔ yɛwɔ na ne maame um, yɛbɛfrɛ ne maame de yɛ dɛn ɛtu n'anim sɛ biribi sei na ɛkɔ so ɛkɔ so ɛna maame sɛ ɔde yɛnya abotere ɔno bɛtu ho anamɔ ɔno ehu ne kura ɛyɛ dɛn ɛwɔ mu ɛwɔ mu biara nti yɛwɔ na maame no bɛka kyerɛ sɛ ɔsrɛ yɛ a ɔde yɛnka yɛn akoma nyɛ dɛn nto yɛ yam na ɔno wodi asɛm no akyi nti wakɔhwehwɛ baabi a akwadaa no yɛ dɛn ɛwɔ ba akwadaa no de ɛɛ girl no ne ɔno ne ba no de akwadaa no akɔma bɛrima foforɔ nti ɛbɛyɛ a ɔde asɛm no kɔ woman right na wɔbɛtu nsa frɛ na yɛsɛ abɛyɛ dɛn abɛkyerɛ asɛm nti yɛbaeɛ no na wɔn kaa sɛ saa deɛ a ɛdeɛ yɛnkɔyɛ DNA na yɛnhu deɛ ɛba no yɛ ne dea nti saa time no a ɛɛ wɔn hyɛeɛ no Ɛbɛba no asɛ yɛ so de asɛm no tutu mpanimfoɔ bi anim wɔn sɛ o yɛ yɛ akanfoɔ no sɛ ɔne obi wɔ na sɛ mogya nko ara sɛ ɔsɛ ɔde akɔ deɛ a ɔbɛyɛ den ɔbɛba nti ɛma na yɛ kɔ asɛm no me maame ka sɛ ɔyɛ ne de yɛn yɛn gya akyi die nti na yɛn di akyi bio baa sɛ maame no nso hu ne sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛfoa ne ba no so ayɛ na adi saa bɔne no wohu akwadaa no wo asɛ sɛ wohu wo ba no ɛdi sɛn. Sista me hu ni ni deɛ me me hwɛ akɔdu 2 years get 2 years 2 years. Eti wode w'ani hu Onassis no 2 years atwam. Atwam mi hu ni biem yɛ. Wohu ni biem. Dabi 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 asɛ ɛɛ mi hu no wɔ TikTok girl ne na ɛyɛ post ma ne yɛ sisa mi ni access to akɔla ne biem ba maame ne na asɛ yɛ ne ne wɔ. Eti na yɛ sɛ maame ne na no wodeɛ nkɛtɛ nkɛmfa ho awokyɛ wa wakyɛ wɔ mu a. Ma ma deɛ nti saa asɛ maame no ma yare hyɛ mu sɛ ɔbɛtu because yɛ wɔ akyi. Ɔno bɛtu ho anammɔn na biribi anya wapra ayɛ. Na sɛ ɔ biribiara koraa ni koraa na sɛ ɔde no bɛkɔ a, wo ka a wabɔ sɛ ɛsɛ wɔ maa no wɔn tua wo ka ma wo anaa ɛno nso wompɛ? Ma na yɛpɛ ba a asɛ maame no na ɔtu ebi ne sɛ watu anammɔn na wapɛ me a mayɛ den. Maame mmra. Sister ɛyi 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 Tiwa mepaakyɛw wo ba no yɛse adeɛ deɛ waa w'adeɛ na ɛnyɛ a wose ɛnyɛ wo ba Nita no sɛn na koraa ne n'abrabɔ teɛ? Ma mepakyɛ akora no deɛ mentwa ntorɔ. Me ba no n'asetena a wɔne me me ara koraa metumi kɔtua sika me yɛkye no tom sɛ bɛyɛ akwadaa no ɔbɛsesa nso still. Ɔyɛ akwadaa bɔne. Ɔyɛ akwadaa bɔne. Wanya asɛe awie. Na nyɛ ɔna atetee no. Na akwadaa no wɔ me maame nkyɛn. Nanafoɔ. Nti me maame na ne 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 te wɔkaa sɛ ɔni ɔbaa wɔ ne nkyɛn sɛ yɛne yɛnyini wɔn wɔwo mmienu pɛ. Nti memfa ne mma no. To me maame na ne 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 te wɔ bɛkyɛm. Ahaa nti na wakɔ hɔ no. Na maame no nso afiri mu. Ɛna ɔno deɛ kyinkyin atwan waka hɔ. Ɔho nti akwadaa no deɛ. Nti wobɛtumi adi bɔne sei. Wɔwoo yɛ no koraa yɛyɛɛ no operation me koraa wɔnyem yɛ na ɛyɛ me dɛ. Mese wei no bɛma watena ase asesa. Yɛyɛɛ no operation yɛde no bɛtoo hɔ. Akwadaa no honhono me koraa na menim sɛ yɛnya no. Ne ho tɔɔ no wiee sei pɛ a wɔgyee sei sunsunan. Ɛno ara no menhuu no biom o. Wonhuu wo ba no? Menhuu me ba no biom. Wohuu no bɛyɛ mfie sɛn ni? Bɛ tam a me maame wuiɛ no a wɔbɛɛ yie na wɔkɔeɛ no ano no. Wohu no Me bio? maame wuiɛ sɛ ayi mu ani. 3 years mu a ne yɛkɔ yi. Mehu me ba no bio. Wɔmfrɛ wo? Phone so na me ne ebi wei koraa no wɔmfrɛ me. Ɛnyɛ me na mɛfrɛ no a. Me na mefrɛ no gye wo maa no number ɛwɔ no hɔ. Eti ɔmaa no sɛ nti wɔn nso sɛ kyɛ sɛ yɛn anya ba ti yafa. Nti wɔn kyɛ sɛ asɛm no si yɛ koraa no, menim sɛ nka wɔn bɛtu ho anamo abɛka biribi koraa kyerɛ boy yi ne ne maame. Na ka ebi a se ne se yɛ kaa ebi a wɔbɔɔyɛ ebi a bra se ne se ne yɛhu deɛ ɛbɛyɛ. Kyɛ sɛ akwaraa no de ɛkɔmaa wɔn a yɛtu ho ana wɔn mɛka ahwe me koraa no, wɔn mɛka ahwe kyɛ sɛ wɔn anya ba firii. Nti sɛ sister, deɛ na mopɛ sɛ ɛma mo? Me deɛ, seesei no deɛ mepɛ sɛ moyɛ ma me ne sɛ ɛnyɛ saa a wɔn de bɛdi wɔ bi foforɔ. Nti boy ne ka bi a wabɔ biara no, So wɔn agye ba deɛ wɔn agye ba no deɛ a, wɔn ntua boy ne sika ma no na mema so mu nyɛ dɛ ɛnyɛ. Because wo maa no na wonim sɛ wo ne akwaraa no nyɛ. Wɔni wɔnim paa. Ɛna wobɔɔ n'ano. Evidence nyinaa ne wɔ ha. Ɛyi a wɔne akwaraa no kɔɔ, wɔne ne yɛ ya obi tweeɛ ɛne ne kasa a ɔkaa sɛ akwaraa no ɛmfa nsɛm wɔnka ne seesei wɔkaa ne papa ɛbɛfa no to. Na aburokyire no wɔkɔɛ? Ɔnkɔɛ nso bɛpem saa bere, ɔnkɔɛ nso bɛpem saa bere. Ɛnɛ deɛ wɔhunu kwan wosi bɔ akwaraa no mmra wo dɛm na ɛma no aduro ɛnom ɛna Na nka akwaraa no nyinsɛn ne sei sɛn? Ɛna nyinsɛn ne nsɛn na akwaraa no sɛ ne maame de ne kɔ asɔre ɛwɔ baabi. Ɛnokora nso sɔfo bi ka kyerɛ me ne ne kɔ asɔre. Sɔfo bi ka ne mmerɛ bi a atwam sɛ me ba no ɔbɛyɛ n'adwene so ɔbɛnyem no, wɔnyem no sɛ ɔkɔyi a wɔne akwaraa no nyinaa na ɛbɛwu. Eti ɛhyɛ saa akwaraa no adwene. Nti saa wɔne boy no nyem yɛ a wɔkaa sɛ wɔmmra na wɔma no aduro na wɔnyɛ no, akwaraa no ka kyerɛ no sɛ me maame ne me akɔ baabi ama sɔfo bi aka. Eti sɛ meba wo dɛm na ade aduro no ma me na mewu a, wɔsi a me ne yɛbɛkye me na wɔsi na mawu awie no, ɛbɛyɛ dɛn ne yɛtumi akyɛ wo? Wɔsi a wo deɛ bra. Ɛna akwaraa no ankɔ. Nti ɔmaa no ɔyɛ adwuma? Ɔtontɔn phone cover ne charger mo ne. Ɛwɔ yi? Ɛwɔ ɛdwo so. Ah, Awurade. Ah, maa. Mmaayewa aba ha dwen. Hwɛ me ba no paa, akwaraa no yɛ ne ho saa. Deɛ ɛyɛ me ya ne ɔmaa ne maame nom adeɛ a wɔyɛ no. Ei, yɛmfa nipa Wɔn anya saa. ho de akwaraa no ato papa ɔmaa. Wɔn asa ato ne din foforɔ. Ato ne din foforɔ. Akwaraa no Hey! ɛwɔ papa wɔ aburokyire. Wɔn ato, wɔn de ato papa no a wɔn afa akwaraa kyɛ sɛ wɔn anya ba firi ne yɛtu nipa asase deɛ wɔ fam. Yɛde etietietietia yɛne wɔn ni manso bia ɛka a yɛabɔ no. Na mopɛ sɛ yɛbɛyɛ DNA no? Ma DNA ne deɛ yɛne yɛne sika sika yɛ hɔ ne yɛde ahwɛ akwaraa no. Nti so wɔn bɛnya sika mi ayɛ DNA ne deɛ ne ba ne yɛ ne deɛ no wɔtua yɛ kama na se yɛne yɛ saa te sika saa yɛ DNA ne deɛ. Mepaakyɛw, receipt egu table so ntumi ntwa akra me nipa mu ɛka paa nka anomabo nkrataa hu a egu TV so yi. Hey, Anita, bɛkyɛm Anita. Ne nyinaa ɛyɛ egu ha. Ne nyinaa yɛ yima yima ho ɛka nko ara. Yima nko ara ka nko ara na egu ya saa no. Anomabo nkrataa hu hwɛ ɛna egu hɔ bebrebe no. Ah, yima nko ara ka na egu ya saa. Wɔnyɛ mu yɛ no okotwa yi. Scan ahodoɔ a wotwitwa yɛ. Twitwa ne nyinaa. Ee, bɛkyɛm Anita, bɛkyɛm Anita. Ne nyinaa na egu ya. Mepaakyɛw, Abj sister, tena ase. Momfrɛ no ma yɛ wae ada sɛ ɔmaa no ana Anita no. Momfrɛ no ma yɛ ma maame bɛwie 10 minutes no. Momfrɛ no.